Jack and City, Mamenka, it's natural, no correct, yes, you said. Of course, for you did what you tell us. Was there no papa was one of our trustable, but it took the Karawa what's not as on them. Now, for one year, Mamenka, you don't put your couple of nasty. No one said, Odo ne hota anemia Mamenka Odia come to work to make us pass on them Ako fa correction ni bidia for relate Obi hune de sofo beba ya was for them Ofri for do Odo kindly Tira pu ya popo ne kana sem say Do mi asa Ofira pu ya popo na wu no Obi ya ma for the man fama Ni akobe mo de te come de na we the Kristo ni Uitiresi unyankopɔn na semini Bako meti wo ho Ani saa de twira ko unyankopɔn ɔkawe Emra Yesu Kristo Na kɔne dɔm ne nam na ɛkɔm di ɔmo no Ɔde aburo do baako obo hu ma ne yɛ dodo na kɔkyɛ ma ɔmo edi Na wo de ne kɔm di bu nia Wa pocket mo ni do wo pocket di ke wo Wo de kɔtɔ ka ne asisi fi atene mo Wa be gina so ndemo approach se ɔno Ene o Kristo ni Osore ko sira no papa na wafa twese na wakota na so ndeni wakadiri baba ni baba opi ya na kota ni ya na kone ti wono ni ya kone ni tifu ni kewu na kututwe tikade na so pele se ni ni gwase pese ko kwa sore kwa odidi ni kwa sore kwa odidi nyam som ari yesu muni eja twira ko nyankopon ne baba ne ye otimu ri yo so ni bi fra sore der go nense ni na no ya ja ko Mamenka na tie me na menkasa de so Kira pu Nyankopɔn na numa sɛm Wɔde firi so ɔsema ha ma wa Wɔntimi mfa wa ho ɔdan ne wonyansa ye Ɛna nso na deɛ yɛde yɛni ntomi ne tumi ɛne yɛde pere Onyankopɔn asɛm no Yɛnyɛ ne yɛkɔtene yɛ nyame kaa yɛ ne nya yɛde ato hɔ ne yɛafa foforɔ na yɛnsom no O Kristo ni wokɔ asɔre kwa woyɛ didi wotwatwa yɛasom ɔsida no papa wɔsoro afatwerɛ sɛm ɔsira sɔ no dɛ mu a na ɔte kɔmfoɔ dɛ ne wɔ Ya Mamenka na menchiro Efri memene da no kusi da ne di Nia aguru ni mkura Efida numere no Kona kuhiba biyo Wane konfubi na ODS O pini niya bi ase no Kwasida no kura krese Mamenka na menchiro kwa asoro kwa Uyi kudi ukitu ya yaso Wata nhunu kwa Kwa mana meka Eseme diye menye Mihuna meka Nyanya koko wakane na meka atire Mamenka na menchiro Ya Okuri juwada koko sifida bwane nkwa Kwasida yu nyame so Nyame so mpapa bidi Okristo ni Ukita turese msu na wudi bwane Na wudi na wudi misi Osofu dina sonde mu opresi odo Nansu na kone mkurufuwa yeda Na watumbuja ni pesika Kwa asore kwa Uwe didi ukiyetu ya yaso Mamenka na menchilo Ujidini Eti nyame mpa ni yesu ni Ene yenti nyankopone Eri akasama jabaye Ene nsusofu biyara ntimenka sama tumipie Kwa asore kwa Ujididi tuike yaso Eti nyame mpa ni yesu ni